Hiob, tie aduasa nkono. Wonim abotan so mrichi awobre na afrote awokon so wowen. Wokan abosomia wona fudi nyini. Na wonim bra odi wo ana. Okoto wo wonma. Woto wona wo ya atwene. Wonma nkokwa. Wonyini wuram. Ofriko na wonsane ma wonchen. Hwan na wogya esre so afunumu se onne ho. Na afunumu prakati ni ho ma. Hwan na wosane. Die me de ese pradada mayo ni fie nam de enkyene asase aye ne tenabea wo mu kro mu jejeje onti okafo ateatea die wonya no meposo ne neduane na opade biara eye from okọ be prince wosom wo anasa obetena wodi didaka ho wode homa besa okọ mfete ka ho anasa obetwe monhwam mfete so adiwachi na ho odin so nti wode wo ho beto ne so na wagya wodwuma amano ana wo beginu adi se wode waba beba na waboa no de aba wasan so horibon ntaban ma rusitie mu eye eskonkon taban ne ntakra na mmom wogya ne nkosua ma asase na emfuturo so na woma ehodo na ne re free se enan bepeche ana se re mu adoma bebobo obone ma etimode sede onye ne die ne bre yokwa ne nsunsuro efiri se onyankopon amanyansa abono na wanche ne hunu na se woyire ne hutu a osere oponko ne sotifo wona wodi ahode ma oponko wona wodi na awahye ne kon wona wo ma ne huri se ntutumme ne home fofo din ye yehu orewe bohwemu na wodi na ho ode hu ahusie ofiri kohia akofofo a wamia osere ehu na ne ho mpopo na onsane mfiri afena ani ejampo ha wosoreso pia ni pema etwa nyam so wodi anibra ni agufo rere asase na totrobento senia wonyine bi totrobento senia okase wie na woti okun hwa wa akirikiri asafuri nti emu ni osebo no unhuru mo so na sansa nam tuo otra ne ntaban mu kire anafo asase anase wonum asem so na okode ma ne ho so na woye ne prepo die ekrom obutan mu na wotie na woda obutan ano hwenhwerem ne ahweye soronsoron so eho na ofihwehwe aduane ne ne hu ade akirikiri na ne mafi muja na de atofo wo no eho na wo